sɛ wohwɛ sɛdeɛ adagye eni enkrankuru mu a wadwene bɛyɛ wo sɛ dabre Ghana abɔdeɛ no nyinaa wɔ akyiri paa nanso ɛnte saa koraa sɛ wopagya w'ani hwɛ nnua a ɛwɔ nkrankuru no mu ɛne ne mpatamu a wobɛte sɛ nnomaa pii reto dwom anaasɛ wɔrefrɛ wɔn ho. Na anɔpa yi Ghana abɔdeɛ nhwehwɛmu ɛde me akɔpie Ghana Airways Avenue kwan mu pɛɛ. Na aboa su anaa aboa nnwom a mete no ɛyɛ me de paa. Enyum yi firi anomaa bi a mefrɛ no sɛ bibini dwomto anomaa. Akwasi Broni efrɛ no the African or the West African Thrush. Ɔyɛ anomaa bi a osua a yɛtaa hunu wɔ yɛn mmɔnten so ne duanko mu ɛne baabi a nsuo ana nsuswan ɛfa. Anomaa yi ne soro ɛte sɛ ɛbɔ ne enedɔe ɛna n'ase nso ɛte sɛ edidisika na n'ano nso te sɛ akokɔsradeɛ. Bibini dwomto anomaa yi ho yɛ fɛ paa yie na ɔnyɛ na ɛwɔ nkuro akɛseɛ ɛne nketewa mu. Memma ne ketewa a ɔyɛ no nnadaw sɛ ne so nni mfasoɔ biara. Mmom ne dwuma a ɔdi no so paa. Anomaa yi ɛna ɛsosɔ mmoawa bebree a ɛwɔ yɛn mpatamu ɛma wɔn so ɛtie. Afei saa anomaa koro yi nso ɛsa aboa pete nnua aba ahodoɔ ɛwɔ nwura mu ɛne yɛn mpatamu nso. Sɛ wofa bibini dwomto anomaa yi na wokari no a ne mu duro no bɛyɛ sɛ efiri aduanan nsia de kosi aduoson nkono na ne tenten nso bɛyɛ sɛ efiri aduonum baako de kosi aduonum mmiɛnsa. Na esan sa nti ne mu duro ɛne ne tenten a ɔyɛ no boa no paa ɛwɔ baabi biara ɔpɛ sɛ ɔtena. Enti ɛyɛ sɛ wofa asase nwoma na wohwehwɛ bea a saa anomaa yi etumi tu kɔtena ɛne na ɛkɔyɛ sɛ Ghana ha nyinaa titiru paa ne baabi a kwae ne nwuram pii wɔ no. Saa anomaa yi wobɛhu no wɔ hɔ. Afei nso wobɛtaa hu saa anomaa yi nso ɛwɔ afikyie afuo ana mfikyifu ne turom ahodoɔ ɛwɔ Ghana mpatamu paa. Saa bibini dwomto anomaa yi edi nneɛma pii. Ebi ne mfɔteɛ, asomɔdwe, sonsono, nwawo ne nnuaba pii. Na wei nyinaa akyi no, adeɛ baako a ɛma anomaa yi ho yɛ anika ɛne ne nnwom anaa ne su.
Anokwa ne ne nyom yi de pa na emma nkuro ketewa ne nkurase ne mpatamu tena anika. Ampa ne din ne ne honam se. Nanso ene biribi soronko bi asi. Bra mi peja mani kakra pe. Ena mi hu ohoho fufuro bi. Aboa hoho ya mahunu anokwa ne husuo efe. Na enya aboa biara se anoma yefre no inuamu apofo hene. Obroni efre no woodland kingfisher. Sa inuamu apofo hene anoma yi ya aboa bi a ne ho yefe pa na odanso. Ne tintin beyese eduonu miensa. Na se wohwe na husuo ni yie pa ubehu se nachi eye bibiri tuntum eni bibiri ahoa. Ena nano enso eye kokko eni tuntum. Weye ade baako a ema no danso ewo enoma ene emoa mu pa. Na esanse abode efe na ehu na enwanwa na Ghana abode edanso nti anwasem a ewo anoma yi ho baako ne se ne din de apofo hene nanso enye eposo na odidi na emom efom ene inua so. Inti na yefre no inua mu apofo hene. Na duane pa odi no bi ne mfotie, emebe, kukurubini, asomodwe ene emmoa nketewa a wowe afom. Wagana nkuro ne mpatamu no emmoa mienu yi bibini nyomto anoma ene enuamu apofo hene anoma eyi ema yehu Ghana abode emu nsosonye ne fa eye ene da edanso. Na ema yehu se aboa bia wo na adwuma a odi ewo abode mu. Enti se nyina ye kan bom aboa abo Ghana abode ho ban pa yebetumi ade agya nchirima ama wonso afa asua enyemu mfaso na wonso ade agya wo nchirima. Na se yetumi ye saa ebemma oman no yinkurase ene yempatamu ebeye nika na yabode no nso ebekosoro. Ghana abode refre wo na wuritie die. Ghana abode hwehwe sua ne bo ho ban.